I'm saying, me special prosecutor and some India. Any more start taking one some. If we die, or we say, I am ready, special prosecutor and Jermaine Abba. And I'm the say, the three, the Mahon Brano, the Piano. Special prosecutor and Juma oil. Into do and calling me by the and the more kind of the cat and make you be a but yeah, I'll be seeing the indication you'll be out. Oh, but I say, I saw declare for Yata you wanted. And that's what I'm not a big wall. I declare the one thing, it should be alpha moment. There be. Yes, the can say. Here will be a good quality architect, and let's say, yeah, almost near Obutimia Cup. And yet, they're all people it is still a minimum, the audio, the coffee, yeah. Boss. Yeah. Miss Rowe, you're from a semi-old man as I can help you. It's in Kamesra Quine Kakana. Again, I'm sorry, not this time. Free AM Home Care and Nursing Home. No more sure for my own Yaquan would do mine. Where home care and nursing services, elderly day care, medication management, dementia, and Alzheimer care, physiotherapy services, post-surgery care, illness recovery care. Nina say, Ubusu and Ibuka be our choir Sabian Yina Befi. No free AM Home Care and Nursing Home for ya 24/7. One more chrono, a crowd so we fan no more entertaining no. Now was when yakwan waduma. Any AM Home Care and Nursing Home. Sabi na mi pay. Obutimi crop busu afọ kwa kire wa umu. Omo wa hefa. AM Home Care and Nursing Home. Ewo Fanko, Accra and Sawom Road. Fra 0540 344 837 and 0207 859995. Boss, we dem dawa sepa. What's me breast? AM Home Care and Nursing Home. Comfort, compassion and caring home. Abusiamu akwaba edibatu maji itu meso senene didika woni me edehia subscribe my page na femi adoma no sosano upload bi atomo a wonsa ebetimi aka all the social media handles so ko wa eye too much gh eya kai se wonso be like no wa share ama wonwe bi nso enya bi ahwe na abusia ye waga na ha be last week nim ene Ken Ufuriata eye wanted OSPKC ejaben efre press conference edit Ghana fo nyina nim second Ufuriata wadwane fi Ghana omo na omuhunu eno nti we declare wanted wa benya ne biafa ne bra na fe number kwade wo de tuju anka Ghana for say ne e ka ransom 1.2 so nka boys ne ye one ekoche no bai na asemi bai dodo na na akasa ho ne titiriw ene amanyofo aloyafo a etinsem na so mo edoma no ato nsem no ebi mu e kiro madwen say ne Ken Ufuriata eye na say eye Rambo style bi ene wo pese wo yade na say ne ye action film bi war film bi no say o ma soja fo kra ko pie mu o Ken Ufuriata fie ya wo ye OSP a bibia security nsem ni nada wa ba mu a say wo hwehwe Ken Ufuriata nka be hu nti afei e de na babeto anansem dia kire Ghana fo kire say wo hwehwe na unhunu na asemi ena General Mosquito esiedu enketia edna no atumbi wo Kwame Nkrumah tikase show so e OKFM no frɛ no na woni ne twetwe nkomo no obisa ne se General megye di se ensem ye course what na wote ya kise ja ben se Ken Ufuriata wo hwehwe no wo hu no sen ena wo kafa ho eno na General etwe se we ne kise ye eye kenken kwa enkosi hwe fi se ono OSP ne kwa ne tumi no enko ba bia we declare wanted this ba ne se okuhu ne kura na se wa afa na nko Attorney General ha ehe ena kise ja be ne tumi no wonti no ma Ghana fo aso nko didi efise no wote o mamu ne ekosu na wo ya fe de na asi a afi no pese o kire se owo ho eno ti Ghana fo hu ne se owo ho a ase wo bekeka no ho bi ama ye hu General Mosquito se ne kise ja be eye no enko ba bia. Chairman General of the NDC Yewura Johnson esiedu nketia entwetwe enkomo mu wafa kwadwo esiedu wafa me wa fisha po Yeah, na mbo mu ti say I'm not the back on who you are. we se su de adwuma ekoso papa ananu su kra me no ba ne kasa ayo Yo. unyanse no wati bia ma no na wanaruma na no special prosecutor wo yensem trofo nhyiamu na wode nsem bi to dwa ne o chechire mu pa wie no na Ken Ufuriata former finance minister we declare fugitive and wanted
na okay ensem ye nyina de e tie ya ne se me wo fase hey ni nyina de kisi ajaben be ye nyina special prosecutor no e ye kenken kwa enkomo yi e kire sen me that's it. I'm saying me special prosecutor and some there. When we start taking one some if we da omo say I am ready special prosecutor and Jumain Abba. And I'm say the three the Mahunu Marano said yes, special prosecutor and Jumain into me and calling me by the and the more kind of the cat Ethiopia. But the thing in Ethiopia. o ba say say what declare for yata you wanted And that's one of them a big wall. I declare the one thing it should be alpha no man. there be Yes, no can say. Here will be a bit Kotia Katati, yes, and yeah, almost near Obukinia Cup. And yet, they're all Bukumukake. It is still a minimum, the whole of the corpus media. I said, Obi the Kotia Katati, sending for ya. As I said, a year institution, and what I say a bit to me, Aka. Where institution, a bit to me, Aya independent prosecutorial powers. So, yeah, we between the report. Now, this was Copa Attorney General, this was on Panico Court. You know, the man for now, quite one year, and could see baby. And I think this, and we acquire at some more would be. As I say, Attorney General, no war, another party in tea. Ibiana, Nanya Brahma, was shown before the cocoa. But I'm going to say, I said, opposing party, Muni Pangwan, will get to me the Acopotua. That's a a quantity appetite to send it to him. Thank you. Now, while we are all bossing, 10 years, I feel we may see you. Daddy, what that is our own, then a father of the come on. no got evidence, eh, Bia. Yes, with our prayer, the issue or radio, you say, on the crab up for the oh, Saturday and the Raho, Saturday and the Raho. And then, oh, yeah, this is the Niadi. And now, family Pacoyana now, no Mudia. They do, but they are now soon. I can't say, we need that to you. You said, yeah, Nipa of the Pontiano, Nipa, only a bang. A better as well. A boy, Quantia Catastic, a bay, a grandfather. The still a mate. Nipa, special prosecutor, and now independent attorney general, on share by himself. Now, will be a bit bonibia, will be to me, I didn't know a Pambra question. Now, Wafe, when what can independent attorney general? When we never say attorney general and minister of justice, Yenchem. Na enkoye se aban bi ba na obeyi ni de enum ne ade ade e wo so ma waban se we nu ke betimi adwene ho so man o se ku so aye gene ko ya ye e dia kan constitutional amendment no na e da ho da enti ebra na nado hihye special prosecutor nanka mrema no kra se obetimi a constitutional amendment no na ya gina so appointed independent attorney general ba no ya kan no esa na enye de botani se o kwoti akata se na ne botani se obe bibi e dia bribri amanfo ani so se o kwoti akata se no project na ono kasa ni se
state a ɔhyehyɛ no ntumi nyɛ hwee ntumi ɛno nti na wanti nyɛ deɛ no a ɔkɔkɔyɛ special prosecutor ɔno nso ntumi anti obiara no nti na n'ado koraa nim sɛ ɛwɔ constitutional amendment no ɛnso wanyɛ ho adwuma because ɔmpɛ sɛ obi bɛnya ahoɔden a ɔde bɛkɔ ati akeka nhyehyɛ no frɔeɛ ɛna ɔhyɛ da yɛ saa but ɔpɛ sɛ obiribiri amanfoɔ ne so no yɛhunu sɛ n'ani abere a ɔkɔ atia nso na ɔfacilitate corruption. Na ayi wɔfei yɛba ɛyɛ special prosecutor sɛ Kisi Agyabɛn menim sɛ ne pɛn soɔ wɔde sisi adapa issue by ɛma wɔkɔ ho FBI ɔtwe ne twan ɛde ba ya afei later wɔ sɛ saa adeɛ no koraa ɛnyɛ mema soɛ na ɛsi ahwɛ mu wɔde Labianca maame a ɛwɛde fa no kra nsie wɔno nso twe ne twan wɔde Professor Frimpong Boateng issue by wɔtwe ne twan yɛ hunu deɛ kɔsi yɛ wɔde nipa bebree sɛ John a wawu yi wa unua sɛ John wɔde ne issue by ɛsa abɛtwe ne twan sɛdeɛ wɔka sɛ edu baabi a sɛ Attorney General no wɔde kɔma no sɛ wanyɛ adwuma sɛdeɛ nyɛ ɔna ebibie wobɛsi so ama aban sɛ special prosecutor adwuma no yɛnyi office ne mfiri hɔ anaa yɛnsesa mmara no mu mmɛdeɛ mmara no sɛ yɛamende constitution no a kwan biara so ne hɔ a wobɛtumi ayɛ mmara ama special prosecutor atumi prosecute obi enti sika a yɛsɛ no wɔ special prosecutor adwuma no mu hɔ biara no ɛho ni mfasoɔ anka yɛntwɛ na mmom yɛnsɛ yɛadagyeɛ wɔ baabi a yɛbɛseparate Attorney General ne Minister of Justice no na yɛnya Attorney General ogyina ne nan so a ɔnyia minister biara permission sɛ na wɔde obi akɔ kɔɔto a ɛno ne bɛtumi akɔ nti akɛta ahyehyɛ ne frɔeɛ na afei yɛnyɛ yɛmmra no yɛde kɔnti akɛta ahyehyɛ ne frɔeɛ no so ɛno nso yɛnsesɛm na yɛngyi kwan ne adeɛ a ɛyɛ corruption a ɛyɛ charge a yɛtumi de bɔ nipa sɛsi a menyɛ lawyer no deɛ but mahu sɛ charge paa yɛbɛtumi de abɔ nipa sɛ nipa yɛ corrupt no ebi ni Ghana mmara biara mu ebi deɛ yɛbɛkye no a yɛ Ghanafoɔ yɛ dede sɛ wɔyɛ corruption biara no oduru kɔɔto a either sɛ ɔbɛka sɛ stealing anaasɛ causing financial loss to the state na corruption ankasa no ɛnsɛ dɛ ne definition bi awɔ yɛ mmara mu enti dede a yɛyɛ sɛ yɛkɔ atia corruption corruption has not been properly defined ɛyɛ chargeable offense a yɛtumi de charge nipa ɛwɔ Ghana mmara biara mu na sɛ obi ɛna fire yɛfa so ɛde prosecute corruption no nso no ɛsɛ sɛ yɛyɛ mmara na yɛdefine ɛno nso na ɛno yɛ different from ordinary cases a yɛde bɛkɔ court nti yɛkɔ court a mmara da ho tab wɔ ho a ɛsɛ sɛ yɛtumi wie technicalities ne adeade no nyinaa yɛyi firi hɔ na yɛtumi ɛyɛ nti yɛkyi nipa no sɛ wayɛ dwenem ne kɛta ahyehyɛ a hwee de ebi a bosome ɛnan bosome mmiɛnsa na yɛde n'asɛm awie na asotwe ɛwɔ hɔ yɛde ama no na ogyae ma lawyer ne technicality yi a mfie num mfie nsia na nipa baako case wɔ court ntumi nkɔ baabi a aman a wɔbɛkɔ ti akɛta ahyehyɛ ne frɔeɛ no nyinaa no wɔn wɔ special law a ɛde with corruption no ɛne kwanye ɛfa so prosecute ntɛntɛm ɛno nti sɛ yɛne amere ho ne ɛyɛ sɛ yɛkyi nipa no a yɛdede no a ne asan de na kɔfa normal lengthy procedures a ɛde prosecute corruption no deɛ yɛnkɔsi baabi a ɛno a na meka sɛ ɛgye sɛ budget a yɛ da biara yɛte ne yɛtwa sika to the special prosecutor no ɛka wo fam paa no wobɛka kyerɛ aban sɛ wɔnyɛ dɛn nka me sɛ yɛwu saa adwuma no
na the making. Okay. And when we are constitutional amendment na ebema kwaya me independent attorney general we are professional prosecutors and we want office of the attorney general we are mrafofo ye define corruption and the kwaya procedure ye prosecute corruption stringent. Wow. Maybe my game. Now, a special prosecutor can send be say, it may be said, so or yenny now prepare a docket, said you're working, what you could do a while. Now, judges need be frustrating on me at the idea, and Nunti Emma said, Mano, it to me. And oh, yeah, was say, oh, Nipa be all crana, the well see here in Indian, and to me, I'm Nipa be an uncompressed one, 2 and among every hour, my sicano, Nina so uncle. And always say, yes. You really say, and a contempt. What would you be a period now? Be our own or Cordelia? The prince and Robert Qua, hopefully prison one of the quality. And now say options is room, Tabula say, do a hall, would do a crap, leave by gaining options near the hall. What do your mind is speaker? Area 100 million. Opa Tabra. Na yanki wa so keso. Bebre wo ho wo mo da o fate dika o mo di wo mba fi dia ba. O fi di ba ni ensaka. Na ni gwa pie no kanu yi na wa na prison kura. Say ensaka isika. Ani. Because the nipa no ko to prison. Wo ta ko to dia na ma na di wo prison ho sika na wo ya no so wafa. Enti anum nyina ye options ya. You bet me and you should not be me say you recover duty no principally. Me are for the panel. You did say a idea is a bit me at the scanner or we have a bit. A minim said was one baswanano, go for say. Muba ya mumu ban dada no penso nana dan kwaku fo ado na ban e de muni nipa bebire ko gina court yewra Collins Dawuda yewra Dr. Opuni ni won afofo bebire muba ya mo kra wo mu nyina na chese mumu so madan clear agents mpa cho wate na to wansanna omu tano bibia asem nipa bia ho na kase me kopa asema mo bia me akase me kwati akata se ne prayer enye nti ana ye baaye ya base obi a obedi dream atia omai na ensamwa atolu din na so eya ntawa kan kire mo se ni panu oni bole now person will try attempt on the swap. No, over China could be there. It is yet the political hatred, the crap for you be not a possible be a Nanipa, if you know the number. Near coaching Nipa only a boneno. And it is a cassette. Pam no channel, young independent attorney general. Onu de oni obi afa obi obeti no bi ano wadi boni na assembly printer and this obi pochi obi oye boni te o che no dia balance niema na onu ti achire no obi boni a that ya ha se tu isi ma bu ani so and ye mulu de obi boni an kasa ebi na e koso what might you be? On your day. Now, Yajanunti, and now for you, I say, I will let Yaka also very agent. Then the no channel. You're independent attorney general, only will be our firm. And all the Obechewa, the India Hotel will not, when you will be a person. Now, I will not do our firm. I should not mean. Koka nina etwecha
Wafa we de mede wase pa na mwanya bosome ene kakrai so far nipa moyi wo mo ne eniema president Mahama wade agu akwa mu eto say as general secretary of the party as chairman Dana kwa neka de dekai abaidia nipa Fourth Republic waba na eni bosome mi enukura watimi apao ni minister for nyina ye ebi mada is the president Mahama ya abaidia ni wa council of state election oba emi bosome mi enu ya and send you to almost eti yema na koso ene kwanya on faso ya no yema no o de toto ne first term na oba na utu hu say we no akonya experience pa o de ye aduma no enya de awodi abrokura enti so far de gidi say ekoyi pa constitutional amendment o kan ho asem se niam bi ho ebinum se wo mo de nyuma ahodoa no ti se bia mfa bi se snakes bia police ana soldier ana immigration num ne ade no amendment yenye ne se obi a aban bia obeba bia no de owo ho no yenye obi a professional emum yenkoyi political head bi so that da bia no nyesa aban sesan na yesesa san krofo no nyina enu ne ade wadwe wo ho ne sei enu de NPP for na be ya mana ye kantan if we say first no na ye European model British standards ni ede juma say anka aban sesa na ye minister for chief director for num director e was here nyina ye touch obi a because most of the European countries Nitimi to ababa akinye kuraba ana chese yentimi nya ke wadi nkunim ebetimi aduru afi anamfe mienu na omunya mfomo abai papa bia nhwe oman so enso na oman no koso if we say abai nkraki fo mpanimfo no nyina no da abai ben ne bebo omoti omo akonyam enti yeche for republic na se no na kata na ye nim se ye beye president Kufuor na ba ya o cha yi directed ye kan wan sem kura ante ye mu bi kura nka ele kokot na omo die system ba omo de ba ne se abai dia eba only director for na wo mo ni nyina mfiri ho no ankope ne director for ne ade for mra Lady Abegina no. It is a buying back. Let's say the word to carry professional accounting for the what you party for Kuba. Yeah, no party for them to me, Yajuma. It is a bar, as a dear you party for no free. And Sana Yajuma to me apostle. I don't know how fast I had the number. It is a pretty bar the iron say. Directed me na antina ba bia almost ya na ebetimi ayi ya eno de nanka ye ade a yenye di kan de shaafie na yenkoye bibi se yende okoto de a meboje yenya nse de a onfa ne nko se elu yenye tamu nti yenka se ye ja NPP fo no wo na omutimu na kirabi yefiri abai mu na omo ba am tia ye de ye yintum esese ye kle omo nyina enti abai juma efo a ye pam omo no NPP fo ene ko pa ba ye wo mo pam akopam electoral commission fo ne ho ne mane nipa na ye nyina ye tu se wo mo no e ho ye ntochi ho ne ade nyina wo mo pam omo nyina enti wo na de aba wo na to jom na ye sabi I see if you guys want me to go far by and I'm also more to us so no akopa ba say I can't stress me no say nje dia so
the baako yɛ takufa de aka no nso yɛ takufa because aboakɔ no ne srɛ baako ntimi nyɛ kɛse nkyɛn baako daabi atwesrɛ yɛdi baako ano nya baako mira mɛda ase paa ma sɛ nyampa ma na wɔn a ne afa wɔn adwuma mu nso na no mo de krataa ba abɔnten sɛ yɛma wɔn nyinaa nkɔ basa ko wɔn nyinaa nso yɛ Ghanafoɔ na sɛ wɔn nso wɔn wɔ fie a wɔn pɛ bi ayɛ a yɛmpa wɔn nso yɛ Ghanafoɔ ɛno nti adwuma biara wɔ mmerɛ a yɛgyina so di fa nipa wofa so a lɛkyɛ sɛ Ghana nipa biara wɔ opportunity a ɔtumi kɔ bi na wokɔyɛ sɛ makɔka nipa no wɔnum na ɛyɛ nipa atifoɔ a mefa wɔn a aka no deɛ yɛmma wɔn nte koraa no na wode wɔn kɔ ama yɛ nyinaa yɛ de yɛto akɔtua wɔn ka ɛno nti yɛnyɛ baeɛ no yɛka kyerɛ wɔn sɛ yɛato aba awie yɛaba ɛne ape sɛ mɔde nkuku a mobɛkɔ fie no koraa no mogu so a mofrɛfrɛ nipa sɛ afei na mobɛfa nipa adwuma mu ba ɔma kyerɛ sɛ na yɛ process a akɔ so from much wode tie me kakra mate enti yɛka kyerɛ wɔn sɛ baabi a yɛduru no sɛ mogye di sɛ process bi koraa duru baabi a ɛsɛ sɛ yɛtoa so a sɛ yɛato aba ati amo mu ni mande enti momfa mmra transitional team no because manya lusu awie no transitional team ɛna ɛkyerɛ hɔ ayɛ nhyehyɛ ama transition na akɔ so enti mote saa nneɛma no ba transitional team no anim na yɛne mu nyinaa tena so a na moakyerɛ mu akyerɛ yɛn sɛ wei nti ɛha na woyɛ duru yɛgyaeɛ a ɛnyɛ die enti mobiɛnyɛ na yɛmma kwa yɛ nyinaa mma kwa ne yɛmfa nkɔ yɛnim ɛkyɛ sɛ ɛhɔ no ayɛ joint activity na meka transitional team no ho yɛka yɛ a wɔm te daabi yɛlo so koraa aka na ɔkye koraa yɛne ɛyɛ aban deɛ yɛpɛ biara yɛbɛyɛ because almost cited Domelevo sɛ ɛberɛ a na mofra ban mu no ɛna mo appointed no as Auditor General enti yɛkɔsii sɛn Domelevo no ɔno na ɛyɛ Auditor General ne daabi enti ɛno deɛ yɛmfa nsate example enti yɛka kyerɛ wɔn sɛ saa tam sɛ Domelevo deɛ yɛ a wokan Domelevo na sɛ Auditor General ne brɛ aso na sɛ yɛni Auditor General wɔ man no mu a ɛnyɛ yie ɛno nti Domelevo tam no sɛ yɛpɔnte no mu raise objection a sɛ kae ne mu nyinaa tena ase yɛ bisa wɔn sɛ yɛpɔnte Domelevo obi raise objection na wei deɛ yɛ raise objection sɛ ɛnyɛ nipa baako ɛnyɛ one title holder bi ti sɛ Domelevo a ɔbɛka sɛ position no yɛ critical wahyɛ da nipa bɛyɛ 1,000 yɛsɛ Bank of Ghana yɛafa wɔn na ɔtwe yɛ mu a MPP alusu yi wokɔ Smith a yɛfa nipa 300 wokɔ ha soja mu any police ni security services 10,000 we any yɛka sɛ nneɛma yi a ɛkɔ so yi before yɛbɛkɔ abato ekura mo akora mo ka kyerɛ sɛ IMF se ɛmeyɛ mfa nipa a ɛwɔ mo agreement mu na nneɛma lusu election nti mo bɛsensan nkrataa te sɛ deɛ mo nyɛ responsible sɛ mo bɛ explain akyerɛ obiara nti mo sensan nkrataa afa nipa ɛde payload na ba bɛgu yɛ so ɛno nti ɛyɛ adeɛ a moahyɛ da pɛ sɛ mo create trouble ɛde ma yɛ nti monyae anaasɛ adwuma bi a mobɛfa nipa no wɔ momfa mmra na nyinaa yɛnhwɛ transitional team ane ɛhunu sɛ ɛda ne kwan mu sɛ ɛbɛyɛ anaayɛ mote daabi yɛato aba atia mo koraa no a sɛ aka na ɔkye koraa a wayɛ mbɛfa so abu mu ma mbɛfa so abu ɛne asi yo ɛne mo nso mokɔ wie ne yɛteki over wayɛ a yɛso yɛbɛfa so abu yɛ ma no yɛbɛfa so abu na yɛmpɛ sɛ yɛbɛduru hɔ na mofa mu yɛwɔ ne wɔ mo transitional team no okay ɛna wɔn ka sɛ wɔn bɛyɛ nti wɔn ayɛ a sɛ wɔn wotɔ adɔtɔ a wonim sɛ deɛ tie bi akorokora na ɛbɛba nti wɔn na akɔ wɔ so adɔtɔ mira mɛda ase anɔpɛ paa na mayi na ambassador no deɛ baabi a metwu so yɛn deɛ sɛ ɛkɛ ho
fa pen red I'll call him Lomit. there be me pelo me pay Namibia No, man. That's not make a open to be full crowd across Rabo. we were made us no pay Yo, Yura Johnson Esedu Enketia were most chairman general of the NDC and I know actually and common. Abusia general mosquito nsem ene e dia baba so mu na mesrew so obeja comment e wo video yi ase dem na fi me subscribe button ne so e too much gh ya kai na fa be on e kan won no upload bi atumu a won sa ebesimi aka all the social media handles so ko a e too much gh ya kai se ho so obe like no wa share ama wonu e bi so enye bi ahwe that gold ene dia me je so macro